wadada de presse IGP yi ne free ho no yewra Samuel Atachia waden sambi aba emonte so bra wawie won hwehwemu ene ade ye de mu asem ebrew ene awie ne wahunu sade ene ma esi eko enwumasem obenfo kwaku asare ede atodwa ya wotrese yewra yire anase owura yire getu tokono maame no ne su ene ne ban ya wodana die no emoa kora na edienti ene okasa be yanka yenyi no emfamfiri ni ho ba bia wo ye adwuma no kwadwo opon kroma oman so afo hwe adwuma na afa nsuso no adanse hu nsam so wode nsam todwa kire se Ghana fo bi nsam wa fra se ya wo ka kire se an ana aban adan ahodo ya wasie no sabio ye jamu de ma akwankro no mahuo de adi ne nyina no o kire se nokro bia enim na wone nsamtwerofo akasa ede afa ho yewura Samuel adusei na ekasei wo kire se na anu adabra na ye pa na po hu ntuma obeka se 85% omunya no asantemantemu no wo so odafom na wo sere se ya genti ana okasa yede mu asem ebebrew yenua be ma Ebeneza wowuso ansa bebo yamane bi ede afri beposo ni nyina kire se owura bi e wanya mfinhya no aduonu emienu yese owura bi e wone ne ye adwuma ne former boss watwose kan atwitwa no na ekoba ne sen yede mu asem ebrew yewura agboja na ekasei wotrese sika bebrebe japade bebrebe ye wo Ghana ha de bia ye namkora eso ene hye ye nsam na ye kwa monone na yakope bosia abusia awia ye nsam no pii ka ho awia mesinkodwa no mede ebrew e wo Sompa TV ye na wi apram to brekase ye Sompa 93.1 FM e wo Kumase Sompa 93.1 FM e wo Kumase Sompa 90.7 e wo Bono na po FM Sompa 98.9 e wo Sunyane na afenso ne mpotamu yegina ne yakabo mawia yi yede ensam no ebre ye live e wo Facebook sompaonline.com etwa ediagu e wo ho awia ya Jemizo 5G de yafra na afenso ne ayamfra 21st clinic afro one sciatica expert ya renka ye bia so ye hu adwuma 3A Herbal Center or the Coco Master no abadwaso ya bomode na agibi enum tana so patrapa new site or Dr. Hannah Hetiabe of Abe Herbal Clinic afro so ya bia hu fam ene honam fam fabadano cloud internet afro our top high ya de anuanom Love FM ene ti ahwane mu bra na ye nin komo ade bia fa internet hu bia no ya baye ede aboa OCP Ghana Limited afro se fet papa no mo amoye patra mo amudua eburo emo ene mo amoye enema bi tese bia adua abusuako na muduadua no ne nyina so no wa biemu ade ato wa fet papa no aba edwama so na sanenso kabima menka bi ya yede ye adwuma no mfinsia aduasa no abusuan hu akohia so wo se yede agokan sisi so ni science kotoko ene has wadi betintim so ten ya enya asam ketone mu asam te sai yede mu nchechemu ebebe Institute of Expert Travel and Tour wase braba bia ya opeso ko wiase fa na nyina no fa hu asam ebeda wo na onye ne boko emfa ema wona da roma na wiai na na kwabra kese matrasia beden sam no bro boba kai na mo asanso a yewura akufu dampare ya woye IGP ewo omaimu no video bi ani audio bi e ba bonten na enkomobo no yakwa se kasa na wi ye nyina no etrese yewura IGP de bayanka yenyina kunwa na yemfa emfiri wasaba ya foforo so betimi abetena so ya yete ho abadwakuo no di nkomo akwa akire a sa abadwakuo ya wote ye no owura ya no wono eyetitere na edema abadwakuo yewura Samuel Atachia wode atodwa bra wone nsamtwerofo edi nkomo no wotrese ampa watieti asam no a na wohwe sade aprosifo mienu miensa no nsam no wo mokeka no a ensam no emu ha eyetrasa haban enti sabi asam no so wugina so na wode ya asam ka enya de se betima yeyie na de entia na wo kasa no ono ankasa kirekire mu sei. I want to submit with the greatest of respect that this report reduced Parliament and the Food Committee of Parliament to a conveyor belt. That anything they drop on it should go. You do not just listen to people who come before a committee and that will bring you to a conclusion of the matter. You delve into the matter. A committee of Parliament is not a conveyor belt. It's supposed to delve into this matter. And on that showing, this report is so anemic, large, substance for plenary to found with the greatest respect any decision on it and uphold this report. And I urge this House to reject this report.
because there is no foundation of evidence for this report. And we shouldn't make resolutions based on such an anemic report. And let me also quote the Bible as a concluding matter. Yewura Samuel Atachia echi ena nabadi echi Yewura James Agalga ono so den sam kakra eso so say. Mr. Speaker, quite a number of issues have been which constitute a gross misrepresentation of the report. So I want to point out the aspects of his contribution which seeks to distort the report so that the appropriate directives can be given. Because most of the things he has said are not born out of the report. Let me start with conspiracy, with respect. Mr. Speaker, in the course of the committee's deliberations, the chairman had the opportunity to raise the argument that he has canvassed before this House this evening, that we could not elevate conspiracy to the level of our criminal jurisprudence under Section 23 of the Criminal and Other Offences Act. And we all agree, as a result of that intervention, Mr. Speaker, if you look at the report, we did not use the definition of conspiracy under Section 23 of the Criminal and Other Offences Act. We borrowed the dictionary meaning of conspiracy and dealt with the matter as such. Nekrakra mukra chama hine ya Ghana marase bejamiro aban somana case for Robin so ejaye kwanse. Report of the Special Committee of Inquiry. Say aye. Those against say no. Honorable members, the ayes have it. The report is accordingly adopted. I can only direct that the clerkmen should make available a copy of this report, which has just been adopted by the House, to His Excellency the President, as Chairman of the Police Council, for any further action deemed necessary. Engumasiamu obemfo kwaku asare edini juma e wo CDD Ghana wode atoja ya wotrese Chief Justice Mame Gertrude Tokono Mame ne su ene ne ban ya wada na die na anu adabra o ka che Ghana mampani ne nado dankwa Akufo-Addo sate mu adwuma no ehoma hia se onya ensaba senum bi ebeka ho saba ya adwuma no obeye no ntententententen ma nsam ahodo bi a kire so no se nipa no beka ho anatimi aboa nipa be senum no omoso betiba yo wafam de pa aboa ama bibia timi akoso wano ewo atemu aguma no mu na ne waka ho bi ema yewura e de atodwa ya wotere se maame no wankasa ye kura ebe yanka na adwuma no kura no yanye emfamfre nsam. The appointment, the letter, the suggestion should not even happen. Because one other problem is you write that to the president and the president says, oh, let me do it. The Chief Justice wants it. So that when I want something, she can also do it for me. And there's so many things wrong with this thing. It really breaks my heart that Justice Tokono has found herself in this dilemma. And it is with pain that I'm saying she should be removed. But the Constitution is the document that governs us. And if you violate it, I'm going to aggressively suggest that you be removed. Engumasiamu obemfo kwaku asare de ni juma e wo CDD Ghana ena yete ne nkan yewura kwadwo opon nkromo man so afo a wo hwe dwuma na afen so adanse hu nsam so no hwese Ghana fo bi kasa too much. Ghana fo de se wudi Ghana fo bi achi a nipa no won kɔ hɔ nso no wo bo ho amane won wura hɔ no so mfiri hɔ na ebe ene sen se adan ahodo ya aban no esie ya affordable housing no Ghana fo bi ekeka se an ena aban ni hu sika asante wo hwɛ na wahu edi ama ankrankra no se Ghana for enye saa nete asem no ente saa ba bia na sade wo sia cheche mo chansem for na busua entie bi. Colleagues, I'm sure you followed a number of times the point we have made that we don't have to leave projects abandoned. And so we are going through an exercise that seeks to ensure that many of these projects that are described as abandoned projects, we can resume work on them and finish them. Earlier this week, you were with us at the ministry as we made progress on Saglemi. I think I also mentioned there that we'll be going to Koforidua
where the State Housing Company, once again, is picking off on one of those projects, President Kufuor's affordable housing project around Akwadum. They've made a lot of progress on that one, and they will be resuming work on that shortly. 6 weeks ago, as part of that program, they resumed work on this particular project following the litigation there. Just to make a low point that the contractors or the private entities that we are bringing into these projects, we are not selling the projects to them. I noticed, for example, that after Monday, there were those who were of the view that we are selling these projects to private contractors. We're not selling to private contractors. We're inviting private sector in to work with us to complete. So here there are private subcontractors who are working with State Housing to finish it, and then they will sell it to the public, which is the intendment. In Koforidua is the same. They're working with a private subcontractor who will be doing the same, who will go there and see it. In Saglemi as well, we've invited the private sector not to come in and buy. We're not selling, but to come in, bring in their capital. Government has already invested $200 million into it. Private entity would come and invest the estimated about 100 million. And then together we will complete the project and sell as affordable homes to the Ghanaians. So it's important that we have an understanding that because of the limited fiscal challenges that we have, or the limited fiscal space we have, government cannot necessarily bear the burden of pre-financing everything. The CEO for the Yewura Kwadwo Oponkroma na yete nenkan abusua yamra santemamo na kanea santemantam soafo abade akire Honorable Samuel yaw adusai na kase no watrese na nsane ne ebra na ye pa Dr. Matthew Opoku Prempe na pohuntuma ewa santemamo akire wiase ne Ghana fo nyina se wono ana nyame ya adoma 2024 wone Dr. Mahmoud Bawumia ekoro no opani no asamba akwa okan ene se nyame ya adom na se yekoto aba no a santemamo wo meto aba no be se 85% ediama NPP amanyo ekuro no na no aka ho bi ma wo kan sansam no akire no Ghana fo bi ne wone a wonim abato mu de bonkrata mu radio so TV so ne ade de nipa bebre no afra se ya asem no obia bi mahunu se sawo de NPP amanyo ko ne modembo egunsane ani a eye no kore sade napo ka ye no eye sa pepepe se ombetimanya 85% na eno so ya samu Ghana fo bi ebusa ebi kura kire se omonya no fokra no na ebi a 70% ebi kura se 15 ebi se 20 ebi se 30 obi ane de oka e de afasa percentage no a yewura napo e de etudwa no ho na yewura adusai wodensam atudwa so no so fi ha ene omo party nyema eku mu ansa na ebi napo ene economy so ho akwa atwa ama nkrofo ho kire omo mama adwuma ye nim ne adwuma nyina wonya bebia kra about sorry youth na nya adwuma pa bia anye no e wa santimantem ano emma sa 85% na omo pe no be dey obinya for factor why dey ade wabitua kana na mo bro abobusia 536 billion Ghana cedis na po wabitua $1 is to 50 Ghana cedis ye bo na podium so what ana ana metie e kom de mi na po mama aduane adi mama adwuma enti on dey wanya running mate na wo ye na ye na me che say na po na e bo ni din no aye assistant bibi ana eti senior me can say aside all these things no more strategies we know senior political party bia on the strategy am say we to make can say more 1 million ways of winning elections and I say more 1 million ways of the that's right to no na dwene no yes you 1.5 million you the 1 million be can so 1 million near the 500,000 ways so 500,000 ways a day and 1 million you be can so mo dey no so that is their strategy. We also have a strategy, but then on a national no hwa de ni na no I'm say 85% in the Nyadio Bitimenya. And me estimation there 70%. Them back Masia Namha Yoti any idea any someone Koswa what any there 70% a bay omodin. A bay omodin. Median Dumaliana Michigan public. This kind of discussion came up say MPP by a dear pa teacher no Mayama Asantimai. So we're talking about major projects will be to be doing such as Omaye. Ama Asantimai. Say share a year and this year at least you were able to mention some of them are yenui, but say be on my initiative, the central market here, initiative here. And ya etwagu ye Samuel yaw adusai enanope wo ade ache bia dwumade no so no ana wone omahe wadubu ache edi sankomo ya wode ensam wo yi atudwa bere bia atwa Asantemam na wo yosofo be de kire ewo Asantemam abusua ye kwo ahodwiri esem emu mo amohwe TV no wo de TV ni dina me be kansem bi e de akyerew Thomas Aboaje wanyamfinsia aduonu emienu wote beposo ya no ewo bosomtwe municipal ewo Asantemam na no na wo kyerese ne former boss edeneka enti okọ na wakọ akọkọ je ne sika
se de asem no kokan ye wo se boss no kan de asem wo ne yatie etere se ne boss no atwese kan ya wode abie no pa ya enya asem keto akura na Thomas Aboagye ne maame ayefre no ya ajewa ebra no ne nsem twerofo 18 komo na busa wo de tie na yebedi komo bi sesia na omoye no na afra no asisie wo mo so nya mo accident pen itu okobo so de na ne ya o adwuma na onye ne ye sika na wode ma no emwa okoso na ye adwuma ni 20 minutes bi if you only ne adwuma ne wode na na ye di ti en se adwuma ne ba no ara me ba ne sika 1 million ko din ho ti ba kan ba ne so 20 million adwuma ne bi mo no ana obaba di na ni sire me ba no ko Wabedi finu wana bani nso ansano 1 million man na kete 1 million afa na ya nso ko be TV ana wode 1 million no okoko di finu wife ko no wode man ni firo no ana wota ta akora no moto fa ko sokoko ana ono so bo no wonia ya fele ta akofi ono si le di ta bo ni tie ana ni na bo na ota ta me ba no ena ko mi nu ka ho ni fisha me ba no e fisha ni moto mu na taxi ya no ana o mo sa ko fisha me ba no e ju o bu fisha ne he ne o mo chane nsa eni o mo chane ti kasra no kwado no no ana ni ko toje ana di akari die abia bia nkete Blaya ni sifie e kwa ko pata en papa no woni le squad no e tsa ba no e se kai e fiala na tani wi e tumi da ni se di dia akoto ya kwapa bo ni nsa de na basie e tia na sama me ba mi so timo sokotoko na kwa so di kra bla boy no ana boy no o ta me ba ni a odi na chi Omu nyina squad no omu nyina ya squad na fofo mo na ana omu esa chesi ne bana oni na fofo mu ko fisa ne bana e wo moto no ho ikoko no ho eni ya etwagu ye maame ya ajewa yenua ba ma Thomas Aboagye ne maame ene no na sansemo nyina ne Beneza owusu ansa na edi akire a wodi kan awaya nim no kakra edi amayen nti ma mensa nkɔ ne nkyene nkɔhwɛ sese no wodi we ne baaye no edien na asi akire Beneza awade asomdwe nkan enkan so kwabna wapo mu tesɛn o nyame adom ne ho yɛ pa ere nyame as ebe boye nkomo sisi ameno ka sɛ die abrantie na yɛ frɛ no Thomas Aboagye no yɛ de na ba be piem e wo konfo anoche aban ya resebie ma oba betoa na apomde eso e wo ha na ekoba sɛ abrantie na yɛ frɛ no paaya no ene ne nanfofo a wo mu ka ho no atwitwa no pa yi ase de abamu ne kyɛ sɛ ne kotodwe ne yade sɛ ɛho akapa yi na afo nsuso no sɛ wo hwɛ mfoni a metoma ne yɛ no nsuso a ne nsa mienu no nsuso no ɛho akapa yi ti wo sɛ abiefo etimi nya treatment a ɛyɛ sonko de ma no ɛwɔ Kumasi nti obi de na ba bepie mu Kumasi na areho sɛ ba ko wɔ mu pa ne sɛ ɛmrantie no twitwa ne wie ne yade sɛ wo mu nam bepɔ so hɔ ɛka ama mo te say aposifo ntimi nyomu hinsan say omo die bi da enye bi ne de asi no eti ahomete sempa na maami a ye fa ne ye ajewa wone ne mai akoma sesi amono ka say no wo mu de sede to aposifo nim say se ne mrantie no asimi aye alangaja wo mu pese musa eba fio sa be prepare ma ku bi do e ka ho no so mama no mama to anchi sa mrantie a e ya de say wo mu be prade sie bi ni mo sa ka ho a sesie no wo mu ensuru guje mpa che se enya asem keto a enti maami ye jewe e de ade sede to aposifo nim say wo mu se na be ya mrantie na wo mu twitwa ne ma no ye betimi aso mu na afensusu ya mamra ene wo madi e wo sa epom wo eti se ameno ka se de be poso ya de se mrantie bi a wo mu ene sa papa ya wo yi adwuma yi eye galamse adwuma yi wo matimi adi sa friends Aboagye dem pa te se enya asem keto asisia no ye de na be piem wo konfa no che abaya resabiem Ebeneza edikan adwuma ben na wone ne boss na omoye na sika eda wo muntam sesia isusu se na nam so akofa we nyina ba no sika no so yesen
medase so utie maame ya ejiwana wo se woni ne boss no ya de se galamse hu dwumadie e na omudi no wasa be poso ho na omu kwa adwuma no so a enam se adwuma no fa kase ni nyina no abrantie na ye fra na aboaje no e na o ma ne ye pa ni ntino akwakwa sisiketua mu no ya de se ye esha no na kan bi ma wo mu ye adwuma ni mu ho no so no ne boss no boy ya sa aboaje busia 100 Ghana e free sa aboaje ho ti 100 Ghana na o je ye na o kwa je na ade no ene se ne boss yi anti ase ache se abrante ne di free ho kokoto ne yire ni ma ne yire ye se de be ya be fa asumdua be ne ntire ne yire di tua ska na ma na wo tua ska ma no e na abrante ne de ho yaw e di sa tata ne tata na che se wodi nka twa abrante ba kwa woru patan to kwano a wi a kire nso no abrante e fa na aboaji wasa twitwa ne sika bi mu ya che sa akọfa ho metisem e di abai nti 100 cities nti ya twitwa obi saa no ya asemo 100 cities nti e na aboaji e kwaji free ne yere ho a watwitwa ne sika che se wo hwe se ne nsa no wasime twa sika no na hwe kotodwe ne se de wasime twa sika na kotodwe no se mi so me nka me ka se saa de na ebutu kotodwe na anim no em se e wo twa ma e bi kura ye firi ho a akwakoya wo metise ma ye de na ba be pie mo konfa no cha ba ya so be nti galamse no omuye bi wo ho pa wo ho sa pepe omu gusu omudi no ho san se o sa asante achim center no e ben sa e friend say people su ya e no so ho bosom kemensi no enti ho nyina na ya de say fom to ogu agudie no de omu ye bi wo sa e pom ho a emrantie e de omu akotima akwakofa sa ahometisemi aba ebe wotwitwa ne nwuram ana efie ene woto ano a okotwitwa no ana mo call site ene wotwitwa na site no medase me enye wure mana se eye fie anopa wa bra branchere ba beto koko e dia ko efie ene se koko no wo gina no wodi nka akoto share ne so last week Friday na went me answer sidia enu ade be chinne wo timi sa akoto share ne so e wo koko na ho sa koko kro na no sa akoto share ne so a watimi akotwitwa ne sa je se akofa ho metisemi e dia ba abusuane ne ade share wo ho ntami ene obia ntimi antwitwa anya abranti nim se koko de do no pasa no a ya na manfo wo ho pa no obia ntimi antwitwa anya abranti ya watwitwa ne sai ya hometisemu utimu se emrantie no ya ade se wo mu atutu asem pa wo sa eko enuti na em se mimi susu se wo mantimi akwa bua branti tan se obi fa wo kwa pata kane no wo no achi e kare se ka ba ne nsa ehwan ati eti obi afufro nsa nko so kwa ya me apota no se kan bi no na em se ekoka hu bi ma o man fo bi mu ho ni so se wo ko no ba kwa ji branti na frisa group ne nsa mo no ebe ikoso na edi achire be pie mu bia na odi abaye da se papa yenu abema Ebeneza wusu ansa ena yetene nka edi free beposo ewo bosomtwemanse mu wo Asante Mantem Hasawia Premto Breakfast ne yeguso a yade emma wo Sompa TV so ni Sompa 93.1 FM fabi ewo Kumase Sompa 90.7 ewo Pono Nepo FM Sompa 98.9 ekwenya akoni abusuafo no fabi ewo Sunwane na afenso hafo ene no empotam ye kwa Ghana embarase bedwamu na embarase bedwafi ho na ya bie pono na yaduru ho no no yatu yare ne yahu se yawura ya wono ewodom kuma no afamu Kwame Governs Agboja wono na kasai na nansane ne ene wode tudwa no ampo no wode tudwa na wo ye ne se nyame anim ni aban we ni sure ne ban ya woda na die no emwa adan ya wose ba bia kire se yakoba bia bosia ya bra na no adamu wo fie hodo na aban no wasan de aba se $250 million yemfa yensan chance se be ya musa betima kasa sika no eno kra ya bosia boya bie mu yo yate yemfa yensan chance na menye den ai samodo mon sasa ase a eno betimi aboa mo man sika sem atumi agina na so no obusa se be jana na so ofa he efi ha na sa bonte ho nyina na o se be be aboa mo man sika sem atimi agina na so ntu de mommoa me na momfa mo nsa en chance ma me no se hwe se yes anim guase pa wo man ye agye no anu odene da bi empokura na anu adakura no yekoyela la sula la ko sun ya sun ya de rob fufa ya ni ase ko sun ama no ne saa ema ye ka bi kura ya de no omode che yen ani asa ba fie sa ba pelon biom adan e de ba asem nko a yero Kwame Governs Agboja. The problem we have currently as a country, over borrowing. When we have borrowed up to our neck, we can't pay.
we are going around the world begging everybody to forgive us our loans. At the same time, we are borrowing more. We have gone everywhere. China was last week borrowing, telling China that forgive us part of what we borrowed. And then on Wednesday morning, you are borrowing more. How do you solve your borrowing problem by borrowing more? I don't get it. And I'm saying that the finance minister better answer that question. Don't take that responsibility, because it's a dangerous trap for you. In fact, once upon a time you presented a budget here. That year was better. The year that the finance minister came, things went bad. But they could have made you a finance minister. They refused not to. They refused to make you a finance minister. Don't take up the responsibility of borrowing extra money to, hurt the economy. $250 million facility is a financing agreement between the government of Ghana and the IDA, the International Development Association of the World Bank. And Speaker, it is for Ghana's financial stability project. Speaker, it's a critical note in the restructuring that government has embarked on. And that agreement, the discussion with the World Bank IMF group, preparatory to where we are today, was really, so it was part of the discourse. Abusia wei ayen samwa akoso ewo Ghana embarasa bejam yewura Kwame Gavins Agboja ana yatene nkan abusia bosume wewu penese brado de enya wiedua enesa omu breki 8 no MPP4 anasa NDC4 na seba eyen samwa Ghana fo nyina no ebusa de na Ghana fo behwe so de beto aba no na de wokura franka edema NPP amanyo eku no Dr. Alhaj Mahmoud Baumia ekopiemu ewo nalelugu na bra okopiemu ewo nalelugu no nensam no ana oton wode ade se no bi adi nkomo ewo honum na no wode atojo ya wotre se kane mampani John Dramani Mahama wasan kura franka adiama NDC amanyo eku no opea omra bonten pa no mienu mfansia ni na so wadwe hwedwumadie no enkoso afa sikasem ho ene ne ntoto ye ho kire se wo mhyehyɛ ya mode baaye no ɛyɛ nhyehyɛ ye tontura bibia nim konkuran tontura na wote konkuran hwedodododo konkuran bibia nim nti wo frɛ na wo dwane wo mbere nye debate no won fa ne mangu akom so fa ne de ngu akom na Ghana fo hunu se baomia e baaye no waye sei Mahama nso baa no waye sei na Ghana fo hunu de wamu na Ghana fo ehunu de wabɔ ho boten baomia semni. I am looking forward to a debate with John Mahama on the economy, on the country, on the governance. But I'm afraid that he's running away from a debate, isn't it? His people say he doesn't want to debate. But he doesn't want to debate because he knows I will expose the emptiness of his policy. He says he has a 24-hour economy that he cannot explain. Is as empty as an empty barrel. He cannot explain it. None of his people can explain it. They say they will be exporting lions and elephants. But when we meet mano a mano, we can debate and the country will see where our policies lie. And that is where we should go. We should give the country an opportunity to listen to us. But if he chooses not to debate, I will continue to sell my policies to the people of Ghana and you will take the decision. We Frankakura for Edema NPP Amanyo Ekuno Mampani Abade Dr. Alhaj Mahmoud Baumia and Yatene Kay. I was saying your Bema Eric Anaya will see a name a one free mantamuna or to Yankra etrese a Kobe Fenese Gifa Osanimwa Ghana Inshore Fisheries Association. Ya a war in free mantamu na wonjan training a year Charles Egan. Ora Charles Egan e dia to ye nua bema anim se nyame anim ne enema bi wo hono mo a eha adwuma no a wo ye no fa ngo kro de bekọ eposo no abusua aye den de ama wo mo eno da nkyene so a niema nketen bi wo hono mo a ekwenye wo si akwan e wa adwuma no a o ye no mo no omene aban mu mpanifo adi nkomo nanso so no asempanifo ye omo adwen sa asem wo mo ka no wo mo tie e de ama wo mo e ba ne sa no na eha adwen ebere bi nso duro ye nso nyina ye nso nse atana ye hwe ensumnam na afensom pata ho nsam so no eya no muduru se eduru mere bi a
ya na emoa no etu nkosua ntom tu nkosua no mo pae sa no a ya na enwene no susanti ukọ epose bia ukoyi na mo a da bi wati amra ene ye mpanifo sa so mu a waso be hye pa ne nyina no eya nhyehyɛ a omode bɔ ensuo no ho ban no bia na omo kyerɛ sɛ adwuma no omo ye no omo so fa ade hye pa empo nyame ye wadom na ukọ epoba na wonya adwene bia ema ne bi so befa no moro ebi toto ne ade a no omo so atimi akoton na manfo so nya adwuma ye ne nyina no eboa amade hye bia eni adwuma ye no eso atimi ate nanso hawo ne akwanside bia wadwuma no omo ye no a omo sra aban sanka aban mre mu no enu ho asem no maka ne tenten na omo de nsem no ma ye nua bema Erika nai mbanyimfo sisi ituntafa ebien a insane ko mintukul enwure ebien ya bi tuwa na inshofu no aban onkase ya hu ne kase ni insho versus no every year we license and sign on otum na wakọ so premise no aban ojima kanu sinu na chief fisherman no wo mo wotan we answer na okutu esita no back ayan insho no diesel no one fa mahan me yanton asana ekutu a cash and carry before there be a scale so check you loan diesel na yibuguma ontum nsala to them premise wo giba na wasan wotan nkaka at the end of the day na all the ekutu na wala win kam kakra bi ya boto gare di ni ha yakutu dam loan na kaji aban okre abomoto ojima kanu insho aban onkrangi bia mahan nimizi ne use karengi versus ya ibu da karengi sa no sisu no waje ko waje ba ni aban hu agbana insho ya o hwe kanu si no onka sa hen insho fu ni ya hu nyema pi wo ba aban ho ro ya mahan anya onye mahan ne dande yakoko season nti onkome na ediban na wa ben na mu na repo waje be he no anya adom dudu ni ha ne hu ye bi afofo kaka na hu ye mu ni bia na hin compensation do no ya na aban tembe ya kache na so wate obohwe ya ji obohwe ani ya fi nti aye challenge se yi ko ya won kasa ye hu ya ma me maybe how kunsi onu po no wa de ma di ma because inyama hu ye na unim na nche ye du election yi anche ye diesel na lepo mi de price ni bebe for ma hen ma anhan so ye ya ho na mbe kakre sa adwunu bon wo bi ni timpo a na adwunu adan nti mi ja me kase ya mo wonu sum de ma me mebi sa okunsi olite se sha no ye na asade de odo uje bi ma inshofu so anhan so ya adwunu dan sansem wo nyina no yenua bema Erika na ye wosi anam wo mfemfere mantem ne boa no a wode eba ne yen obane Charles Gan ena ye tene nkan na woni nso a nyame wadom na watete wo mboto no anya kodo no bi nso a wode kɔ epo no eba no omoso ne ensam kakra atuye ne bema Erika na anim premise na wade mahan no because am premise no so man afrofo no saman kan nda ku sama ye hye yi asi ya ye dwuma o san premise na ye nya no morning tea be imagine that premise in 1 week nevi say nya bia e betu aja akopo ekro ebiani na abesa o de koto card petrol iye ya shasi ni aye dwuma iye mu yinya ebia income be da ebia 1 million 2 million ponto a ebia ye hama no e bi mpo betu aja ya dan aja ye ho edwuma nso se petrol ni tembia ebia biba na yinya bia anka me fi da premise no obobo anya me bia ye kone etitu fuma yinya kakra na aja ya dan aja to hine chi no so ada no so ye de no ho kanu bonus no so aba no hwe no ye hu bi mahen awiei mekanfo de ama wo se ba bia wo nam ene ba bia wo kɔ safe na wo pie e de afirifia na se bia wo fira bonte na wo kofia bomodin se ubenya mizo ni bia kɔma nkoda no se nkoda no so eko school a waraworoma ya agibi efama wo mo mizo ni ye mu ahodo mienu ya wode ya fra na afeso ne ye mfra ye ewo ho ba ko eka ho so ye fra no 5G ni nyina no Dr. Silas Adaworoma se o frɛ no na woni ne din koma doctor Adaworoma me waha me pedodo sei me de koye sei na hia na sa woni ne bedin koma wo de wo frɛ na no ka se doctor me waha wono bedin koma kama na dodo bia wo hia bia no wonsa atumi aka mo amoton drinks ahodo e wo kwan ho na afeso containers ahodo mu no wo bia se mizo 5G de ya fra na afeso ne ye mfra ye na ye kro no ene doctor ni nkomo sesi a e wo 0246 270 221 0246 270-221 yen sciatica expert no yare nka ye bia na busua ye hu adwuma ana ye nkorabata no so doso
yɛde nnua hini hahama enubena yɛwɔ mfidie badwemba nyansabo akwa huntahuna brane wɔ hɔ a yɛde yɛ hwehwɛmu bia ɛfa nipadua no ho adeɛ bi a kyerɛ wɔ so ɛwɔ nipadua no ho no yɛ ho adwuma ɛde ma wo na de yɛgye ho abasobɔdeɛ no pa no yare a yɛfrɛ no sciatica de sɔ wo pa akyi na afa wo to wo sere mu wo nankokom wanantu na aba wo napɔ no so no sɛ ɛde wo gu fam a bla waso bɛyɛ hye paa mehuro yɛ anka so sɛ de nyansani bi ani hɔ no mu a wonya ano aduru ɛyɛ 0540 311 0540 311 wodeɛ no ɛyɛ sisiyadeɛ ayamtim ana koko ɛna ɛha wana ɛyɛ 3A Herbal Center wona duro a wɔde abadwa so a yɛfrɛ no koko master no abusua de wɔ mu ɛne sɛ wonom aduro no bia wɔhaw ne amane bia ɛni akyire ebia wonom yɛ no ayamtim ana sisiyade ntie na bia wonom yɛ sɛ wonom saa aduro no wie a wobɛtumi akɔ adwuma wobɛtumi atu kwan ba bia wopɛ sɛ wokɔ bia no wobɛtumi akɔ nte sɛ koko nduro nkae ne bia sɛ be wonom a gese bia wosere kwan ɛwɔ adwuma mu no Mr Herbal Colinac Danny Herbal no achi apedank ba bia ton nduro bia da wo so pɛ 3A Herbal Center na duro a ɛfrɛ no koko master no ɛna 3A Herbal Center kora na sa de 3A bam ɛne ne ointment na ba mo amotirinwi ebubuo na afenso wedeɛ no ɛnema bia abigu ani a wodwene ho ba bia wonte ase no ne nyina no ɛbɛgye wo de afiri bam no so adwuma ɛyɛ ne sɛ adwumaden nyina akyi no tete bi bɔ wapɔ so a wona wo kro no 0546 107 107 0546 107 107 na awia yi ɛhinfa na wo hyɛ wodeɛ no ɛyɛ yareɛ bɛn sickle cell anase bɛma yɛ mmerɛ ɛwɔ mpam infections ahodoɔ na ɛha wo awoɔ ho nsɛm wana wakyiri brɛmo deɛn paa na ɛha wo wanom nnuru akyɛ de bia na wɔtwe bia no wo yareɛ no ɛba kamakoma to yɛm wate Dr. Hannah Heti Abe of Abe Herbal Clinic ɛfrɛ ɛwɔ Tano so patrapa new site hɔ abusua de wo mo ne sɛ sɛ wonya haduru doctor hɔ no mu a wobɛkɔ no wɔte nakunya kasie no mu wonya tena hɔ pɛ babia wudi ama doctor yareɛ bia no yɛ maame ɛhwɛ na sickle cell no de obia kora nim sɛ de whole Ghana yɛn na yɛagye ho abasobɔdeɛ paa obi mfa ne yareɛ ɛnkɔ Tano so patrapa new site Dr. Hannah Heti Abe hɔ ɛma wɔn sanfa yareɛ no ɛma fie woduru hɔ no mu a ɛyɛ nnua hini hahama enubra korɔgyen ana yɛde yɛ adwuma bɛrɛ fi ɛne ɛdɛm bia animu obia so ne hɔ no mu a yɛduro no wɔno mu a wonya ho asɛm ka wɔno mu a de kodie nti a wɔno mu yɛ no etu aseɛ wɔbɛra ɛma biem ntene doctor ɛni nkɔmɔ na yareɛ bia ha wo bia no doctor ɛngye wo ɛmfa ɛmfiri mu hyɛ no nso wokɔ hɔ no mu a ɔno no wɔgye yareɛ no to hɔ na umom no wɔtutu mmirika aba fie 0243 3453 92 doctor ɛbɛgye wo so cloud internet ɛfrɛ wo ɛwɔ top high yɛne yɛnuanom Love FM ɛne di nhwɛ ne mu abusua de wo mu hɔ ne sɛ adeɛ bi ɛfa internet ho deɛ wopɛ sɛ yɛde internet yɛma wo bia no cloud internet of course we are the fastest internet in the world akyinigye bia ɛne ho ɛne yɛni nkɔmmɔ wɔ 0244 601 933 na yɛagye wo so abusua wonim sɛ sɛsɛi no adwuma a ewiase nyina no obia di ho adanseɛ na obia etu kyɛ ɛde ma no ɛyɛ ku adwuma na tie de ntia me kasa ene se kwabra me adwuma no me yebi nti me nkanfo adefo emfa ema wo obia wo ye ku adwuma bia nim se OCP Ghana Limited wonsa no adwuma a eye OCP fertilizer na badwa so no se akuafo hawo nyina eto atwa na de ntia akuafo etugu OCP Ghana Limited so aye tietia wasase ne kese te se mensam wasase ne kese ne bia wo mfikyire honom ana port bi kwa bia wa hobo nyanso nti wonya nya so adwuma no wo de fa patra adwuma ne bi kɔ hɔ anase bia wo de dua emo ɛwɔ hɔ anase bia wo de agye ho na dua adua abusuako ne bi wɔ hɔ na gye fet ne bi ekogu ase na kwabena sɛ woni me number no a wo betwa me momo bɔkɔ de ntia me kasa kyerɛ sɛ mo amasase no ɛda nsuom wo de no yɛ afonwea wo de no yɛ asase kɔkɔ wo de no ɛyɛ bia aboa asase paa adeɛ bia wo yɛ no sɛ wo frɛ OCP Ghana Limited a na kyerɛ wo mu sɛ meme no me wɔ emo aburo ɛne ɛtukoɔ ne yɛwie na busuako no ɛho adwuma na meyɛ wo ka yɛ no am sɛ kan akoma to yɛm media no medua nkruma entos na medua mako ɛno ho adwuma na meyɛ wo frɛ wɔ mo am sɛ kan akoma to yɛm ɛnkasa bebree media medua adua atidua anasa dua busuako na medua ɛno ano no wo sipi ebre bia wo frɛ bia no wɔgye wo so ba bia wo no ɛma na nyesia kwan ɛmfa ma wo frɛ yɛ ne omuni nkɔmɔ na ɔmo nkyerɛ wo de ɛkɔ ɛne de ɛba ɛwɔ fertilizer adwuma no 0555 909437 0555
909437 OCP Ghana Limited. Na no makuya for buru bosio koban se de bibia to ya se damase a dasie son abusua ye wo mo ene se ewiase aye kwa aye bayi no se mo no twase Ghana asetena no ayedene papa ente se akwanya bi beda ho edema wo abra tutumiri kan ten na wo ya hweba bi a wo fa atukwan no yie eno ne ade a mepesa wo san ase se ba ya wo tena asemunti na de yaso na hwe ya gina tomu na wode amanfo etukwan ebra wo mo ekoye adwuma ebia edwadie hu visa na bia na wo pe wo kosua de anase bia wo pesa wo kotena ho pa na wonya tumi krata wo kotena ho afebo wo pesa wo no obi kabo mu na bia mu bia adwuma na hirifa kra na wo pesa wo ko man ben so wo se Canada, USA, Australia, Germany na wo pesa wo kwa na France, Malta, ana Portugal na New Zealand na wo pesa wo ko UK na Serbia Institute of Expert Travel and Tour na me kan for ediamawun Institute of Expert Travel and Tour Limited say wo de men kasa bebre no kra no emboa wo de freye na ye ne wo eni enkomo nyame ya adom na ofreye na wo ne edi nkomo a ade bia efiri se wasoda ye na wakata wani ate na bia wo soda ye kra bia na wo amonone wo de wo soda ye kra na wo amonone kro bi so a wani ti a wo de frɛ wo mu wo do bɛkɔ hɔ ade bia wo pɛsɛ wo ye no abusua eyetetia na de wo mu nie Sofo line second gate hɔ a Sofo line second gate hɔ a Soldiers Barracks hɔ no second gate hɔ ɛhɔ pɛ ɛne ɛwɔ nti mo a nam Sofo line pɔtam hɔ nyinaa no wada wo ma wo de sɛ wo si hɔ no mu a wo si Soldier line hɔ no mu a no second gate hɔ no hɔ pɛ ɛna ba hu Institute of Expert Travel and Tour Limited na omagye so ye de wo kɔ akoduru asomdue mu ma wo daye so ɛne wo botaye no atumi abem 0539 858766 ana 0504 694209 na wagye so abusua ye ba 21st clinic at the sciatica tour no ba waboboa no wa amanone mesa ye nti ba bia wo amanone kro bia ya wo so no kamakoma to yam sciatica na wate se aka ho asem no ha ho kra entwa ticket ma ya no ye twa ade aba waboboa no ho pe nto dia ne sa woni ye bedi nkomo yare no ye be prove atre wo se ewiase nyina no obia ni ho no mu a obatimi ene ye di sciatica ho nkomo no wagye wo di afiri mu esene 21st clinic nto wo amanone woni mo bia wo complain sa sciatica no bi na ha no na wo amanone a ye ba hoto nti wo de kamakoma to yam francesi a na ye muku appointment nto ho sisi akra e was 0244 915 116 0244 915 116 ene ye muku na yensia na yenni enkomo na de wo mu bia na busua yemfa emrew de wo mu ene se nyame ye adomo a wonim se yemfinsia aduasa a yenya ye yenka bi mamenka bi no empanifo ahyese dwumadie kunkunfa pa na ne kunkunfa no nyina no eye se de krobia kumasi asante kotoko hukuma apemu a apem beba one glorious Accra House of Folk ena edibetintim so wenu eye maiden edition Democracy Cup ya krobia ene House of Folk ena egbo na ebaso ewo Accra Sports Stadium nyame ya domo a ukuada ya ebe 17 July ena dwumadie no ebaso popular stand no eye 20 Ghana cedis upper ene lower no nyina so no VIP 50 cedis ene 100 cedis mu nyina no nyame ya wadomo a utua pe na wo na okro no bibia ewom panifo eba partners no edoso nti ya hye no so na busua wo no mo adi enkomo nipa de wiase ye ba ye eya wo ho no mu a na wagye wani kakra nti kɔ na kɔ hwe wani so ade wona da wo ma wiai ma yento nkra ma ye ba ensempia ka kira ye de be so 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia be si ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo o magye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no
sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho fra 0540 311 311 0540 311 311 na is a 21st clinic wo mo sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Afoi afuye na saduru hobie mu enti wo dwedwe fertilizer afiwei ubayusu ana esanse afra se fertilizer wo toye amwa wo no na ma wadwuma no anyina eto ape onobaye no antumi anyini na nsodoso ema wo boka ene atumda fertilizer papa abadwa so de eno ane OCP fertilizer egumu ahodo akuafo a modo enobaye ebitise atoko ayuo emo ene atosode ahodo no omo enkoje OCP MPK 15 ana OCP MPK 10 akuafo a omoso edo legumes ebiti say soya beans, peanuts and beans omoso enkoje OCP fertilizer a eye TSP OCP fertilizer ebusu wo baabia yeton kuayon yoma e wo man Ghana mu ha enoti atufo enfre 0555 909 437 ana 0555 909 433 OCP fertilizer papa OCP yejina ho Ghana ene Africa kuayo Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hieye pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afrimpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni sushie yeti anopa ne anwumre wobra wadidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Heba ni Heroes Heba Accra Okesi Drug Lane Dani Heba Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ni Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Heba ni Bibidro Depot Techiman Sewa Heba Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 prekese powder aduane san yedru FD ahwehwe sankratu mu agiatum. The Parliament of Ghana presents the Maiden Democracy Cup match between Accra Hearts of Oak and Asante Kotoko, also featuring Parliament 11 and ex-Black Stars players led by Stephen Appiah. Date July 17, 2024 at 3 p.m. at the Accra Sports Stadium. Rate popular stand 20 cedis, upper and lower VIP 50 cedis, VVIP 100 cedis. Partners Ministry of Youth and Sports, France Embassy in Ghana, GFA, Beyond the Return, Ministry of Local Government and Rural Development. Sponsors GCB Bank, Bethel Logistics, Ghana Gas, GNPC, ADB Bank, BCM Ghana, Stellan Automotive, Goyle, NPA, Zoom Lion, Interplus, Anglo Gold Ashanti, KGL, NLA, Wembley, Shippers Authority, NHIS, Petrosol, World Vision, Azam. Sompa TV, Emma Akitiapa. Abusia yabada wase na yama wakwaba. Eha nebre ebeso na abusia kasia no so yede asi ewo hasei. Ofa bi ewo Sompa 90.7. Sompa 90.7 ewo bono na po FM systematic ene abusiafo no yedamo asepa ewo nkranza kentampo tachimane nkroto ahodo ye wo empotam ho yedamo asepa Sompa 98.9 kwenya akon ne abusiafo no fa bi ewo sonwane Sompa 98.9 yedamo ase ne ahafofo no nyina no nyame nhyiram wone ye wa santimamu so fa bi ewo Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM yedamo ase pa ewiase de wo mu yedema OCP Ghana Limited 30 papa
21st clinic air for one sciatica expert no yare nka ye bia no wo ye hu adwuma ye san de to no kra eba waboboa ano honom cloud internet air for we are the fastest internet in the world ba bia ye se ho top high ya ne nuanom love family di anhwane mu tano support pa new site ho Dr. Hannah Hatiabe of Abe Herbal Clinic offer so yare ni nyina bra wanje yare no to ho na umom ekofie na ekotoa wa bra bono eso den na o hwehwe awia yi se opese utu kwan na ekwan na opese utu no kamakoma efa2 yemwate eye Institute of Expert Travel and Tour Limited wado ko amanani kro bia so ade bia wo koye bia no omoboawo amanatumi abamu pepe epe ndi akamakoma efa eto yem na wanadawroma ana awia yi yesi nkonwa yede kase no ebrewura sante yebo Benedict na ye osamufo akosua somoa kukuwa mami ya Grace Buzi and afenso abusuafo no ebo ayene a ede kase no ebrew